Yesaya tidunson. Damascus ho atemusam. Hwɛ, Damascus nye kuro bio, na aye nkunkum aboku. Waja aro nkuro. Mwaku afa na obutubutu ho. Na de obetu won ni ho. Na obese Efraim mu abandenden ni Damascus ahenie. Na Syria nka ye be se Israel fo ni monyam no. Asafo Awurade na osie. Eda no, Jacob animonyam no besua, na ne honam a adore srade no betwam. Na ebe se otwafo buma ayu a esisi ho. Na ode ne nse twa metem no. Na ebe yese de odi ayu metem mu mpepewa Refaim bonhwa no mu. Nanso ebeka won mu mpepewa no bi. Se ngudua pore mu a aba mienu ana miensa wo ntentenoa. Nan ana nnum wone banya aso yie no so no. Erade Israel Nyankopɔn na ɔseye. Ɛda no na onipa ani begina ne yɔfo. Na nani bɛhwɛ Israel kronkronni no. Na ɔrenhwɛ afɔrebɔkyi a ɛyɛ ne nsa no adwuma no. Na asre nnua ni owia adumu a ne nsa tea ayɔ no. Ɔremmu bio. Ɛda no na ne nkuro a ɛyɛ den no bɛyɛ sɛ Hewifoɔ ne Amorifoɔ nkuro a wagya no kwaye mu ne mepo atifi a wagya no Israelfoɔ anim. Na ayeye akurofon efiri sɛ wowre afiri wo nkwagye Nyankopɔn na wahoɔden botan no wonkae no. Enti wodue nua fɛfɛ na wote ananafoɔ tenua. Woma no fifiri da a woduae no. Na anopa a woduae no ara woma no gu nhyirene. Nanso ɛso aba betu akɔ. Amane ne ye a enisabea da no. Au, aman bebree huuye. Woye huu se epo huuye. Ne aman huuye. Woye huu se nsu a ɛyɛ den huuye. Amana woye huu se nsuo bebree huuye. Ɔka wɔn ma wodwane kɔ akyirikyiri. Na woti wɔn se mepɔ so ntɛtɛ, mframa anim, ne nkyinhyia mfuturo, ahum anim. Anwumre no, na hwɛ binimbo aba. Ade nyankyenye no, na woni hɔ bio. Ye ne yen dwutwafoɔ kyɛfa, ne yen fomfafoɔ ade a wonya.